Good evening, everybody. I am a son for Bernard Asantini. Mechiachia biara ewo Yesu Kristo dimu. Onuano ne adofonom se mohunu Bernard ya na anye bibibia. Eye nsem bia ahintaye. Aye ahintade na medanadi wo Nyankopon mu. Enhwe nea migina na enhwe sene misutie na enhwe metebea mfa mu maten. Hwe asem na eba no babia ofri na asem ne ehia mawo. Mesi noma bebre ahinta Kristofo. Ba ye frɛ ho so a Kristofo one agidifo. Ba ye ni hwe ahantan na ahye yema. Awurade Nyankopɔn se me brɛ ahantanfo ase na me ma ahobraseyefo so. Na anu bi na me ne mo wɔkyɛ asɛm bi. Na me kyɛ asɛm ne koduru hon konkon. Emra Yesu Kristo na ɔne agya ne ɔba ne nam no. Na sunsun konkon no. Na me kyerɛ wo ma wote ase sɛ na agya ne wo hɔ. Na ɔba ne Yesu Kristo. Na sunsun konkon no ne Awurade yusu no, ne ba no yusu no. Hon konkron no ne oyusu Yesu Kristo di ye ni ntwuma. Enti se nna wo ye Kristo ni, na se hon konkron no yusu a wonye nyame nipa. Hon konkron no ne David yusu. Ma Yesu Kristo ba ya obi free David ase no. David yusu hon konkron ma Awurade di ne ho adanse se wei ne me doba. O se me dono. Enti o shira David ba. Ba o se Abraham de ye madamfo. Ye wa adamfo na ye wo ne odono. Nti emra de hon konkron wo David so no. Na hon konkron le di David no. Na nipa bu David di bonyeni ba na Awurade die ne se sunsun konkron na yusu David enti na onhwe David yankasa ba na ohwe honhon na otene mu no onu asofo die honhon no yusu emra Yesu Kristo hon konkron ni hye ne ma oduru mra bia ne agya ne ofre ne ba no agya twen ne ho hon konkron twen ne ho na obeka oba ne nko a nti oba ne aba mu buye na okasa kire agya no se aden ne wapame na mra ba ne wuye no ohunu se ya ye wasase we so no oye se ogya ya ade because onu a ne odi anim no a no yusu hon konkron no onu oba abekọ agyaye enti ye nhunu ni biem nti no oye se ogya ya de dia ne odija ti ase ne wa ha ti ase no wa hei a Kristofo yi o se meko na minja munjanka mesuma hon konkon ama hon konkon na abehye moma na wa wo beji adi no wo beye nea eche ne me beye ye no ne that means na ono no owo tumi bia na onene nam na owo hunhum bia na onene nam nti oka kire se onja ye njanka the word ajanka no tiase se bi maami wu na anya bia mana nso ne mu a oye mobo nti omaye tiase se omaye nya mobo na obesoma hunhum bi amana abade no onu yusu no because ontimi mfa agya ne maye ontimi mfa agya no emaye ba hon konkon ne de ore ne na onu yusu nti obeti ne agyaye ne a Kristofo hon konkon no wayefa me bisa asofofo me bisa mu amofra mu sa Kristofo hon konkon ne wan anya hon konkon ne Bible anya hon konkon ne Bible ye story book eye menu mienu ho asem Bible eye menu ho mienu ho asem na omo atwere na yesua ede tutu ye hofo
ba na ye yafa Bible na ye sua ni to ye hofu no yafa se oni Holy Spirit no ne ya to Holy Spirit na kone ne ye use Bible edu di bone ye de Bible ya wudie ye de Bible no moja ye de Bible keka nkwase asem. I want to talk to you through of the message of God. I will show you good route. Kristo ni. Ene ye nuoma nyina ye basa. Nyankopon asem ni nipa honde. Mama ni space na mo humiye. Because I'm serious. Ne ekoso wo wiase no edi ye nya. Nyankopon asem ni wiase ne. Ya the Bible odi awuo. Hwan ne twere Bible? Monko ni mu misa. Bible free fa. Hwe make asem bi a kyerɛ mo ne. Se Abraham oshu ase han no. Na dwene ne nye. Ne nsɛm bi wɔ hɔ a osisi so. Ba ɔno no ontimi nka sɛ Yesu Kristo ama. Na ontimi nka sɛ Nyame ni hɔ. Ba ne nsɛm bi wɔ hɔ a esisi so. Ko a Christopher ho no ma hoye no. Ɛyɛ wrong. Nyankopɔn ɔde honhom ne yɛ adwuma. Nyame yɛ honhom. Nipa mfa na ni hu Nyankopɔn. Nti sɛ wo yɛ sɔfo na ubegina waka kyerɛ me sɛ me ni Nyame be fam. Nyame di mituko aha. Me kɔ Nyame nkyɛn. Me ni Nyankopɔn kɔdi nkɔmɔ. Na me kɔ hunu Abraham. Wo yɛ very stupid, dirty pastor. You a wicked, dirty pastor. You a foolish pastor. You a liar. You a wicked. You a demon. We are bronsam ankasa. We are bronsam. Saa sofofo no a moye na me ni Nyame koto akonnwa na wodi Nyame ho few. The God is a spirit. Bintimi nku honhom. Bintimi nku bayifo. Bintimi nku Satan. Or your spirit. Bia ntimi hunu ne da. Bible betima hunu Bible. Se mekita aduru we. Ba wontimi mfa honhom nkura. Don't say any stupid words. Enna asofofo hye nkoma na omotwere ne pipa so. Na asofofo. Mempesa mebobɔ sofo bi nim dini. Nkonhye, wotwere ne pipa so ansan de akwa bontene. You are mother, you are father. Let me tell you true for you. Do the right thing. Don't joke about the God. That's stupid. What that they ready? Ngosra ne de wo yɛ adwuma. Se nkwanhye kraba ne ɔwɔ nkyɛne no ne tin take ni serious. Ansa na wo bɛhyɛ nkom no na wo honhom mu. Wontimi honhom ade enka ne wo pem. Wo wie a ne bi ka kyerɛ wo sɛ wo ka asasɛm wei, wo ka asasɛm wei. That is stupid pastors. Mo na da awurade Nyankopɔn. Midin de Bernard Asante. Kobra benni. Me ya bruni abrante me firi wamfie. Itere ne me wa me ne mo kasa no. Ka kyerɛ mo. Mra wo hye nkom no. Wo honhom mu. Nti wo awie no na wo ne ya wo de ne nam. Enti Yesu Kristo na owa asuafo. Elijah ne tete Elisha. Koso wo ye ne ya wo ye na wo wia na wakora na ka kyerɛ sɛ agyae sei ne kɔɔso mmra na wo administration no na wo watena sɛ abɔ ho mpae ba na nkɔnhyɛ hu kita pen ne ho atwere Nyame akatua ne na temu bɛba mo so na da na mo da nkurofo no awurade bɛbu mu atɛn sɛ ne ndwuma tere ba anyemu a eye Bible no kita mu no ne edi munya nkonhye han twere nkonhye na odi abegina bontene. Who told you?
asɔfofoɔ na ho di saa nkwasi asɛm no muni mo ho me mention bi name me mobi dini ba muni mo ho mu gya saa nkwasi ade no wɔse kyerɛ kwampa no anka sɛ kyerɛ bɔne mo ne mo ayama ne Ghana mo so nyina mo yɛ asɔfofoɔ mpanyimfoɔ nkura ne osua mo di odi bɔne no nkura ne osua mo be di odi bɔne because wo panyini na wo be kyerɛ akura no wo kyerɛ ne sɛ nkɔnhyɛ ɔmo twere nti ɔno so ɔba na atwere de ɔpɛ na ɔde abegyina ɔno de abu nkurofo ɔma pese me kasa kyerɛ ho nyame adwuma yɛ Holy Spirit Yesu no na oyuso ho nkonkron nti ɔkɔ no ɔka ho nkonkron no ho ntam ansa na ɔba bewu Yesu Kristo ka ho nkonkron no ho ntam ansa na obewu ɔsise manfa mfiri soro amawa wontimi fa wunyansa ɔne wunindie nsua wati nyansa sɛm ɔka kyerɛ wo no ɔsise ɔno amfa mfiri soro ama wontimi mfa wunyansa ane wunindie nya ba wo ne wo de wunyansa so nyame ise ka kese ne wakɔgyina mishubuo that's stupid Awurade na katua ne na temu mra mo so na munya adwen sakyera memfa wo nkɔ akyire me wo besia ɛyɛ adesua ne yesua ye besua akɔ akyire ama nipa nyame ma mo ayera mo hu Awurade Nyankopɔn na dum ne nanimonyam Awurade honhon ne yɛ adwuma Awurade de yɛgya sunsun konkron amfa yɛ ngya book amfa yɛ ngya bia ɛwɔ nse wo kita Bible ne adikan ne obɛyɛ ne wo sua na odi abɔ saa brɛ ne bi ne enkyerɛ sɛ ɛsɛ ɔdo rehim sɛ ɔne nyame nkopɔn asɛm ɔnye nyame asɛm Awurade nka ho medina ne bɛ na asante hwehwɛ machi akwane na nkwagye mra wo fie emma bɔne nhyɛ wo so na bɔne tebuofo ne Awurade Nyankopɔn Awurade nkwa ne timbu obetima bu yaten Awurade de betima bu yaten ba ho konkon wo so a obɛkyerɛ ne awo ya ɛbɛboa wo Awurade no wo na ɔmoa wo ɛwɔ bra esem medabi ase ɛwɔ Yesu dim